Edem endpoint homeopathy clinic prem to breakasi bobre and aso perfect baby diapers ejina baba bakasa natural mineral water any haja special local food and so abonatana sie ahanye SOMPA 106.5 FM Accra Ghana de shimaima yemamu nyina ha ebran so sie de SOMPA kase bono esommo na kase bo ifi SOMPA 106.5 FM Accra yatena yekese a ewo domi Watermelon Street eben domi market no any Rising Sun School no esanso nam ye headquarters eno wokumase eye SOMPA 93.1 FM Adam Fopa Radio ewo Paris France Doma FM Doma Hinkro eno so eye 100.7 Enkranza SOMPA Menselnom eye 90.7 Techiman SOMPA eye 106.1 FM Sunyana SOMPA eye 98.9 Takwa SOMPA eye 101.1 FM woma somwo ho Kingdom eye Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra wo like page no na wa share na woni yakonakra na ye YouTube no so ye SOMPA FM live ye website a owuraboatie tintim no befokasem ne dom de ato ho eye www.sompaonline.com ensemo ye de ebesommo anopai mesramo awiei na ya pensempensemu ede amamo no de di makotene no ebini Asoya wonu show ma Ghana nyina ma hoden so de abasa enye no kroda se aban no 2 Ghana cities awayi de free from go so no wo mu de nyina ma hoden sika ene bebo ho bra na sa 2 Ghana cities asemi na kopeke fon so akere o madwene ede afa ho se His Excellency John Dramani Mahama de animu ya mede so ade so no eno de moa ye pe akwatutenten nipa binimu de abasa ane wo mu a wo mu so ton fa go no mu bu ni tot wo monten so no safo na wo se NPF wo hye wo mo kete na wo mo fa go no wo mo te so na National Petroleum Authority ensem yi wo ma ba be ya no na sansemi na Ghana Private Road Transport Union GPRTU for say 2 Ghana cities no aban se wate diesel so no eno nche se hyentiade ne ye ntumu ye betum na ye konsam foforo mu a Emebi atwa Tamale Central Marashalo Dwani so wakasa etro se former Maslok si wo ma mesad na tamakula ene ya se onfa ne hunie no ni sika no a wama na hwere Ghana no se sika no yenji Executive Director de Ma Africa Education Watch Owura Kofi Asare asem so ne wo se free senior high school no a ye de ba ye nti no BEC nso hwenu nsunsanso okura hu hia ane na Quarters Control Commission dia basa one more kwachira di chiafo makomako edu ewo Koforidua Technical University a wo mo bra ba wo mo bo nyina na yese wo mo di wi afra shobolo ane ice cream a one more ton e mo manfodi car dealers fo no a wo mo ton second hand car na ese broni wawu cars ni biye no wo mo so adwenkyire ni wo mo se aban ye sa import policy foforo na wo de aba no so wa anyi amfiri wa onkrofo mo betena fia makoma de wo mo no wankasa ejabeto uchim sanso ana ejaye to nkrofo chem yayi ebi akoto warehouse bi mu ewo tema anam so amanei amanbodum judgment ebo no anu odin aban krachipenyo wo German North South your honorable Adani George nasem enie wose SOMPA new market no ye tuni de akoba bi foforo na wo mu di niema nyina gu akwan mu a emu wo hawo ne pepe amani panan akwo kan wo mu a wonu nyina da etina nan ewansie to wei ane afoforo bia eka ho na de kanade tie anana sonfo ba no yetena se a ye de aka chema ebegu ho asewo ede ama wo AKOSUA AGYEIWAA akwade boaten enmedi ariemene die nyame ahira no AKOSUA ABOAGYE obetimi so aframi AKOSUA nhira afei ensem no nchemu ankasa enie anano da anabeda dwasa Ghana mampanyin Yewra John Dramani Mahama wajina ni tumi so ahye se fango ya eneyi ne bo no kwa ekosoro nam so ntikura no ahyentuade bo manfo bi no mokeka se ye ba betum awo mayimu no ewo se yetumi afen so fango bo no ebekọ fam ama hyenkafo ho atumi an ha wonom na enomo no nansansama hodo bi ya ne na monten so ne bi no ekasa ane akwakwa ni se kura no yese no kire se wo ma Ghana nyina mahoɔden no we hu sikasɛm ana
asoya e show man nyina ma wode won sam so won ba ba hwe no de abo ho bra kwa ba na sa to ne ho so no no wode sika bi na e ba ba hyemwo na asoya show ma ga na sika sam so ba ba yi sa sam no won se nya de te sa kora na aban mo ni tirimu po so wo ba ba di dwumadie bi te sa ya wo ba hye sika ente se na momu no aban ni ya wo ye free so no e ni ye mu sane e be ya ga na manfo ho beto wo mo na fe emfa ho kire pi amato ashankafo so entia na asoya no kasamafo ye owura Richmond Roxon one na no samchofo edin koma enchechemo de mai ebini. We are not taking any money from the power sector. The power sector owns the power sector you look at ESLA, and then largely that's where we if there's any intervention would come from. But this has nothing to do with the power sector. Where this is coming from is that as government did the first time, we're looking at the margins, levies and taxes that are on petroleum prices, and then you look around it and have used that as the intervention. And so, and it's not as if one, the power sector will suffer, or number two, the Ministry of Finance has used taxpayers money to be able to do that. These are margins and levies that will be due government and the industry. But there will be some suspension in some cases, some reduction in some cases to be able to deal with that. And so that's what the government is doing. I was sorry attending kai aye asoya asho magana nyina ma hode won sam so panyina okasa de ma wonum oro Richmond Roxon Meka wo se endpoint homeopathy clinic prem to breka sebo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra perfect baby diapers ejina baba hajia special local foods nsunie na kasa natural mineral water nso abona tenase na omampanyi his excellency John Dramani Mahama directive awode ba ya na senhyehyɛ wodi gu akwam sɛ enne mu dwumadie dodo na ɛkyerɛ wo madwene emu ba ko ye Chamber of Petroleum Consumers ne etwanetia ɛka no kopekefo se mampanyi edawase o 2 Ghana cedis no a wɔyɛ free diesel prices so no ɛyɛ yagitum na emum no ye de ehia nsa na ye de fata we hia de fata pa ne sɛ wo be ye de fa ne long term no sɛ de be ye de akɔ yanim na animu ya amoa no ɛmoa evi se eba fa wo hu dwumadie na so ha obi ba ne asɔre ne de bibia betwem vi se mampanyi kratai o de ba bonte atiefo wase boso mepew saa ayi diesel yi a mampanyi so wate 2 Ghana cedis free so yi wase ye boso mepe boso me no so a mampanyi betimi asesa na dwene eti we ye fa ne ad hoc measure eti animu ya me de bibi twentwa me ho na me ho ahenha me ade ye kye ase be ma ne ire gya no no so wo no mapetashi ni wi ade ye nkye no wo yire no sila wagya o ejina wanim tinya petashi no ɛna onom ye na ebema oba na wagya wo no ebema awura fi wonim apetashi ne dia awura be fi kakra bi badade ye kye a onko na ada paso wo yire no apake ne niam awokɔ eti saa na we na ye no dia mampanyi dia ba na ye te sɛ de awanya heartbreak na wo se mami ntwa bi na memfa enwodwo me ho na memfa na wo da no wani ti a heartbreak ne gina wanim gisa wo ye wakoma ho adwuma eti fa ngo no ye nya ho adwuma bretenten enye animanimu ya na sansemi kopek wɔtrɔfo panyino orua Duncan Amoa wɔno na den semi tu dwa so mpaka se ebodi bi emawo. This cannot be sustained going forward into the long term. And so into the long term, you will need to have a strategic reserve program that allows you as a state to fall back on. The Gulf Cooperation countries will do this a lot, no matter what the international benchmarks indicate. You go to places like Dubai, Qatar, Oman, they can afford to keep their prices, at the same level for 5 years, 10 years. It is not because international markets do not affect them, but they do plan it. And I think that going forward, the government should be more interested in getting to plan sustainably so that we don't have to always be caught ball watching, and then when it happens, then we put pressure on the government or the state. Then the state will have to find money that it probably would have used for other developmental projects to now cushion all of us. And at Dahono, it in be a 2 Ghana cedis na was a bosome, would you church a son in the baby? A bretten tain quiet befaso a fan na ekofise bosome ne so a sese wo call filling stations a wodo diesel no ebi edru 20 Ghana cedis yo ebi edru 20 Ghana cedis enti se ebi edru 20 Ghana cedis na ban se 20 Ghana cedis per liter no e wo 4 station bi wo tisu 2 cedis wo tisu 2 cedis kura e 18 Ghana cedis bosome ne so be so sese enche ye bewra o September ye wura September na bosome ne so mampanye be yedai eti wo se ebretenti hu dwumadie e na ehia ye ka ho asem no owura Duncan Amoa anyway amaso mpaka sebo na fango ya ka ho asami se wokọ monten so a
ya wo manfo no mu a wo so de no mu bu no tot na se ho akere wo na wonya ba bia fuel station bi yanko no saafo no nkere na ya na wo manfo no ekoko bu fango se na ye be ya wo mo betumi ahen ha won mo ntam no moduru bia ya wo mpesa won mo ko na eno na Ghana fo bi no so bi bisa ene National Petroleum Authority for ensha saafo no kete na wo mo so tete wo mo fango no san se bi mo ayire so ene ya ya te so no wo mo de ende wo mo pagya mo amu a chaza kwa na ekosoro ya ano eden ede ma hyenkafo anam so amene National Petroleum Authority for the abasa saafo no de anam se wo mo nka wo mudwumadi a wo mu de hunti no wo mo ntumi nhya wo mo kete se wo mo fango no wo mo nte so eye 2 Ghana cedis emfama wo mo sanse nei no ya wo mo a wo mo hye mrase ya Ghana ban anim wo mo ne fuel stations for na wo mo na wo mo no bunbu no totot no de wo mo ya wo nkona fo ya ban no ene wo mo endili emmomu se de yehunu wo na ora Abbas Ibrahim wo no na da economic regulation na no ewo NPA wo mo so ye wo no central for ediasem nkomo. An activity that's not regulated, the regulator cannot monitor their prices. And these are not products being sold by oil marketing companies. For those who are regulated who are oil marketing companies, it's a requirement that at your filling station you display your price for consumers to see the price. And so anyone who may not have changed their price or reduced their price will be seen. The other thing too is that the regulator we also compile the price of all the oil marketing companies and publish this on a daily basis on our website. And so on a daily basis, we see the price of all oil marketing companies. Today we published, tomorrow we will publish the revised price as well. So that oversight we have, and the fact that we publish, all oil marketing companies publish that price allows consumers to do that. But for those who are not regulated or those engaged in the illegal activity of selling on tabletops, which like I said, we've been clamping down on, it's not something that we can say you are insisting or you can't ask somebody who you're not allowed to do a business to revise their price. The first thing we do is to stop them from doing the business. I was on your turn and I head of economic regulations, the National Petroleum Authority, or Abbas Ibrahim. Yen toka se bonus wa meka wo sa ha ye SOMPA 106.5 FM Accra na say SOMPA Accra. Yen ko yen nimu a Ghana Private Road Transport Union GPRTU 4C. Aba ye da wase o diesel no a wate 2 Ghana cedis every so no asedan kan wodin. Na emom ye mu aso ate se ye da wase no. Eno nche se hyentiade ne ye pese ye tumu no. Ye betimi ayi afro 2 Ghana cedis no enye enough. 2 Ghana cedis no ni mu nyedu sa ni mu oha. 82 Ghana cedis diesel subsidy no a wo so de so yeso no eno ntimi maye nkase ba bia diesel bu aduru no enya de ahyentiade na esese yetumu. Deputy Public Relations Officer Dema GPRT Owura Sambo Amoa wonu ne ka sansemi na wo kire mu se de ne masi kodro no increase no aba no edoso beye ohanje mu beye aduasa kora enti omo suspended se nko omo de 30% na eba ene omo atwe sensen so kakra se ye ntwen kakra na sabre ye dugu so ye kasa yi se diesel yi nenam 17 Ghana cedis per liter ena petrol so ye 15 Ghana cedis per liter enti aban se wo kase 2 cedis ne mafa mene ana 2 cedis no me yankasa me tua wo 2 cedis no ede ye na be ye wo 20 Ghana cedis 17 Ghana cedis and 15 Ghana cedis ni mom yada wasede nanso anu de entimi emma se yebesia no kwan se hyentiade na se lorry fare no yentum. Yes, government has come in. It means that if a driver, buys a 1 gallon of fuel, it means that he's saving about 9 cedis, amount of money. It's quite well. But let's see where it is now. That is why I say that we are standing in for drivers. We have, we have covered all the 16 regions, all the decisions that we take. We make sure that it will favor the drivers, the passengers, and that of the towners as well. Yes, I will state that again. Government has done well by removing these 2 cedis from the diesel, but we will still wait for tomorrow to see the reflection at the pump. Then we know what to do. Ene da ho no opanyina be de akira wo kasama GPRTU Owura Samuel Amoa ene kasa ya SOMPA kasebo ya de somo awie. I will show you tour and some no so. Now, Institute of Statistical and Socio-Economic Research. One more at the Ababa to Jaya Wabu Aquantabi. Now, one of the Abba at Rossa, your friends of fiscal performance. Yeah, no. A year at 2 hour to war Ghana buying AGYEIWAA. Nasa at 1 no Quanya or Fasua with Dinwo. A reach to the crow, Munya Biditua, one matro, a cow dryer, one more dear maybe cat a chirino. And no and Wababa Church and Watcher Sawusha. 2026 years, as JBA, a fair
Asari was an abosom near Wuramo. Now, so no Ghana buying abon home de papa, ewo Sankunta Buonimo, Elimuno, Womber to me a casu dias or minus a casamno, Egusua Daya, Elconim, a 12 Ghana banjaje ye, now what say a kaya, dear free mo, dear free mo, and the Asaka, which Chiricrano, Chosan Kakran, mine Yakuko, and him, my dear Bakuaka. And Sasika, watching and waying yano, ya the 2 chino, ye bet to be a bianuma, now for Melbourne to me and Yason for Swamo, one moon is up, a banaba or buy no amount of quack, and Obama will be ya, Assumabu and so soon. Now, I don't know Sacontabuno, AKOSUA, Professor Robert, Darko say you were no and a semi etuja. Revenue mobilization has not done too well, but even that, there is a nuanced part of that story. And again, I'll share those reflections shortly. So government expenditures have been held back. The question one needs to ask is at what cost? Like I mentioned, CAPEX was hardest hit. So this raises questions about the cost of stabilization. So at the macro level, the broad fiscal targets are all met. So we are on course for stabilization. But we are on course for stabilization at what cost? The cost is that we've held back also on CAPEX. And what that could signify is that we are compromising growth for stabilization. I was your way, Professor Robert Darko was say and my attending canon Institute of Statistical Social and Economic Research open ye pay one more and a year director ya wadanwa. Let us woboy in Chumusi. Meka was a SOMPA Sebona Wuti SOMPA 106.5 FM Accra. I will bet me by your Facebook page, you know. A SOMPA 106.5 FM Accra will like page and no share now near Akonakra na YouTube and see SOMPA FM live. Or conchef for Penya Wada Africa Education Watch. Ayo Ura Kofia Sari, Wamubuta and some women's young and some dear, Wamudi Honkomo, baby a Shanana, ye dia 2 year na enfranto. Now Wakasa Chim say basic education certificate examination, ye funny BEC, you know. Nemfa sudi ewo mu no abafom ne mudura eye no abafom se emu aye ha na watumra kiresie de entia BEC ne mre bi etwam na ehu hiama o results no ehu hiama se ehu hyeda hia no eye free senior high school policy na ye de aba no wase BEC ye ba Ghana enwumasua mu a ebre bi a na etwam no ehia pa fi se wa anyam pa school kura wunya he se emfa ho no results o benye bepe ba bi de wato eti ye nane ye ho na ye hwehwe ne yema ne ye fi se free senior high school na aba no BEC no enhye dan hia bebre se esese ye hwe ansa na ye bibi efie nim se nkoda ne bi wo kora e bia BEC no anya de odu secondary school na modern ba wo bɔ no enya sam keto obi wo kora enya secondary school university level ene wo bɔ no ho modern ankasa eti BEC emre bi etwemo no na ejina na so pa but se na free senior high school aba no esase ye sanhwe na ye dan ye ho te sa bosoma ko TV se wo de ba ye na ye de ye dey wo bra grade bi a wo benya school ako. But how come you get Kofi Asari's result before you went to select the school? Other than that, the whole relevance of me having full knowledge of my result before selecting is hugely constricted. But we are still selecting category. Kofi Asari can still select category if I get 20 or 30. Select two category B. I'm yet to understand how having full knowledge of your result will impact on and that stress you are talking about. I'm yet to ascertain. Because the biggest challenge in the placement, per my understanding, was the incongruity between demand and supply. Brought pressures on some schools and sometimes it brought corruption. Category A schools in Ghana are able to accommodate only 10% of candidates, but the demand for category A schools is 65%. So you have about 360 people chasing 60,000 slots. Category A schools. That was a big problem. So solution, you have to redistribute the demand in line with the merit or whatever it is. So now you are saying that now you have your results before you go and select. So if you go and you have a grade 20, you go there per sec. Now you have a grade 20, but you are still going for per sec. Yeah, anyway, Owura Kofi Asare, Executive Director of the Africa Education Watch, and no was here 2017, 2018. No, I did free senior high school. The buy, no, say no, I menya results. Na me dia kwa preno. Who here be abiem. If it's a free senior high school na abano, obia ubenya baby afa say obi kura kuta aggregate 20 kura wotimi ko presec. And now no de won nim ne say we ye hye no say enwumasua na say obia wanya baby say we secondary school. We be secondary school kura no wanto anwumasua so aye obia eti nipa no ni kwan say ye de BC betwincha wonko secondary school no wokɔ no wie na ono aka say ma wie secondary school me mfa brabo nya hia ono anka say ne jejeje ntia no ho mfaso e no no so akye na dwene e de afa ho
I was sorry your call and some for from now former Tamale Central Rashabajani on Moyan for Nusa for Seni. Now opinion was as ye Ebisan Sembi and Anna Montansona and Nanokra democracy happen Payo Dianumura Oliver Bakavoma or Onosubi Sabsa sa former Maslock Siwu Mama said Natamakla Chunuya Nanwa da quarter so wajani Anyambia Sasi Kanua Wama Ghana a buying a boy 500,000 Ghana cedis no Shimu anasa bino edge na eno na yira inu safuseni ababe ya no ya watchra se no kwasempa ne se no ne ade ba ko ehia se ye kire wo bi na se ye de ko adu bo no se wama aban no aboka aya na Ghana yam ye ni nkosa sika no a ya bo no so ni ye hwese sa sika no Ghana ban ensa betumi aka ebi ni sa 5,000 Ghana cedis ya ye kan wasem yi sa nyam bia ka se court se wode ne ho ache no enti won fa no nkodi ani ye bisa sa sika no yensa aka anase ya gede afri ni nsam se yensa aka de a ane no fa no nkodi a na nsa hwe na momo no se yensa anka ni ye se ja maame no so won kwa sa kwade a eworom ne koba no sa no Ghana ya boka ye wo se yetumi de ani echiremu owa inu safuseni na wo church nsemu ade afa ho no o kire mu sei. So for instance, before read about the 500. In fact, I wrote somewhere on Facebook that I support you. Somehow in this conversation, he's looking for the money. He's going to follow the money. Somewhere in the conversation we are having, 500,000 Ghana cedis left the coffers of Maslow. You see why the prosecution did a poor job on the money on the records of Maslow. The money went to Obatampa. Obatampa says, and that's the narration of the prosecution, that the accused person, first accused person, demanded that money be returned to her in cash, even though they had elected to return the money by check. They said the only reason why they said they wanted to return the money by check, and this is for Oliver, is that after they took the money, the terms that the first accused person was giving them was so onerous, they couldn't. I was away and maybe a chum with Tamale Central Rashabajani, one more for Inusa Fuseni. Yet waka se bonusu ana ye drew abe I know commander edina egua for abrim and wo central region na semfimfi mantam wo ne yedri ezodum se yaka se bonu de mantam dunsia ni na yaka ho asem yetimi fra sante mantam no ne yeduru bunu is ne yeduru bunu afo kese ye kosa bunu ne yakwa afo ne yakwa ha ye wurawura baabia voter region Tamale north east north west baabia na we de central region yedru western region ho nyina ye de obia story ba na central region yedru hoyi ena ababe pm se yesensamso bi wo abe ene wo commander edina eguafo abrim ho no na sansamso no asai nanso adesuafo da so faso akuafo da so faso na sede esi se nkrofo suro se wan hwa da achi bi yemete no ewudie nsamso no ewudie ensamso na tie fo wo de brabe hwensamso na ye ka no a akuafo ne eschoolfo ne kromafo nyina faso no atete kura obi so fie na dani mu no ehwo an obefa de yakofie because ye free ho wonya baby asie ni nyina ye hu na eno na ade hye ne so mo be sere mpanifo se wo mo no suku wo ho ena kuadwuma nso wo ho na wan hwan na saa nsamso ya da na yewudie na afirato oba bi kura na to ade a wonam so yo ehu dodo eto mbe sere sempanifo emeye hu adwuma o masamuni Bifu bu aye ble papa because bifu emi san no bound to me ma bifu abielu kontum nko bifu simu na ade kontum mfa agisa kafa wana no akwemi san san no abefa abefu walukwa kontum nko agisa kafa wana no akwemi san no azim san no foso kontum mfa ha mambanti biji do bo ha him papa papa adumale ko pone yetimi ya just ne da ma yetimi afare yakwayaba ajo pobune yejun nko bebe na ade ya jalo clock ne kakakra Tiffin ya damanya na nben waja abohena nke bepepa Usomeso badama na kwan mu hina wa sei elko ati sei twenso ansa na akọ ntele bada san no kwa onya ama na ade ni mu yetu nsumeso oba bakwan mu hina ntele twenso na ahwe ne mu yetu so ayo ne ya ato nso mu krapo wie ene ye jam fantina gumu no eti abe no wo commander edina eguafo abrim municipality wa central region wo masem o modi atodwa so mo besre sede SOMPA kase boya fa ato ye ho se baabi mpumtu ato ape baabi mpumtu aginsemu baabi mpumtu ato nsuom no mama ya sote ya ye beba ho ye de camera se beba ye be video ye betwa ene wo mo ho no ma ya sote ye se ye mehwa de ampa ye ko he ya sede nsamso ne sia ye na ehu yie eti ye de to mpanifo nim na ye bedi hu nkomo nso akọ akire kopem se mpanifo be hwe abanka chipanyi no wo mpotem ho wo mbetu hu na mo ne beboa amabampo ho nsem so etimi agina
Abusaya ko ansanfo from Narcotics Control Commission one must say A2 anamobi na woman na moto ndo makopie mu okofori dia Technical University amara ho sam se one ma tradition for makomako edua yesu se woman nam kwan bone so eton eye enuoma je se ensan fata edema desuafo na one ma no ase a wo mo je wo manie no enti wo se one mo ko hwem san se dodo no a wo ma no mo no wo ma ye tan se twinga ma je se wo te wo mo anti o adesuafo no a wo mo ye asase wiki no je se dodo no a wo ma brada eno mo dada school mo no basa ebi nso so di sa ice cream no a wo mo suni wo mo ban bi ne ne bi a wo mo ye no ayade se ana no woten enti wo mo ba nan ko school no mo ye se wo mo ko pe bi ahwe na wo ma ka sa ice cream ni so bolo no a akoso school mo se anyam bi ya no san ene mu nsam sitie wo wo kodo ye no mo ko kire akoda bi ya wanya mfinhia na duonu miensa babawa ne din ne Priscilla Tete na sa Priscilla Tete ye se wona eye gang leader wodi animu a wona mema makoma konkono wo mo yesa adwuma no enti wi yi wo mo kwosesa no mo boaboa no a na mo adani mu dia fra so boro no no mo dia ye ice cream aka wo de mo kafra enti da wodi a na mo ka tere mananse frem wodim so wanya de papa bi na wodie se na wi nko a na wonom de agu widie nim wo ba no ba wie no no wo ye tan ye te wante na re nam school nim basa na wo mo kwa kire sa Priscilla no wo mo kire no wo kire sa nyo no nko a emema 9 bi ka ne ho a wonu mu na yesa adwuma no na wonu na di mema nanim ya wo kire mema ne ba bia wo betumi di afefa na chese wo maton sa ice cream mama na ye ya dada nkrofo enjabusua mo Facebook no so na da so no ice cream ni so bolo ne drinks no a wo mo ye yesa wo mo koton di ama de suafo no ena yakwa kire wo mo no aka wo bia menei nipa nkono ya akoda ya wanya mfinhia na duonu miensa Priscilla Tete waka ho bie no wo ma kire wo mo ana Narcotics Control Commission for eba man yese saade no a akoso wo schools awoduo mu no ayade se ano aya ye de pa ene no ka wo bi na ma ye mabunu dodo no a esai wo bo ma wonya de ba ko kana no pe afa wote no wante efiri wo kwa no atomu ntentan no na bra bo nyina asai na ya basa enjondo anim so wakoto so bolo ana sabi wakoto ice cream ana wakoto tofi bi no wodie senso se na nyoma bone a ye de afra ma ne die ni nam so nti no wo mo de kokobba ma schools awodo ye mu nkoda asase di sa adwuma iwe ne nyoma bone wo school se monya hweye pa na ene ya na motuo na won mutuo no wo mo de beko ba bia nje se ye wadwene se wo mu school mu de wo mu nya nruhu a enche wo mbeduro na safo ni nyina da wachire won magum Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubois and Enuachi Perfect Baby Diapers Hajia Special Local Foods and a Casa Natural Mineral Water Energy Ababa and me the Prem to breakfast bono amamon ti we say dear Ayahi no fie no eduane wo fie nedi no eduane wo fie nedi ice cream ye bi wo fie obetimi aye obeto abonten ahwe say eye trusted vendor and a water de free nchen na se nipa water free nchen no wo wa hoto so sei sika ne brewiase ye hu na mekoto ice cream a na weed ehim marijuana we nyina ya ase mekondo ice cream a na afa mi wi a me hu an se manusu brime anase bibia tia for maniso ade ya medi ice cream me di ice cream wie ya na me honam ye me no me eti se de e ya hweye obo wa mpesi bi e wo fie a watwi nkontomre bi na ade awo no na asere na benkwan so a no waye na omampanyi His Excellency John Dramani Mahama AGOSUA na memo edi ne dwuma yi ye wo agencies ahodo ne ministries omo so ehye nase na no na ebepie mu se omo de abetudwa se ye de bibi e friend na pre-export verification of conformity eba na sa pre-export verification of conformity etie for ne tintini tie mu an se wo mo to broni wa wu car na se eye used car ene ye wo used car dealers wo ho omo de car na nkrofo ebi wo kra ye accident kakra nkrofo use kakra na omo de aba na omo ba beton eti se de atade a obitimi sha atade na wo de aba ne ato even broni wa wu no ye wo car nso broni wa wu ho na no na abansi we no ode ba no eye to bi no ode ba beto so na sa import policy no eye foforo kra na omo tua de aka ho ena omo ton cars na car dealers ne se abaye se wunimu a ye mu aso ate se wunim na sa pre-export verification of conformity ye de behwese bibia da ba bieda na ya ba begye to e de ama wo no wo de ba enkrofo mbekwa kogu fie kombede wo mo na nyasem keto aka adwuma na ebegu car dealers ne wo madwuma no ebegu enti sa verification of conformity na wafa brofo kasa tenten
pre-export verification of conformity edi abano se vehicle na importo ehye ye de ba Ghana ha ye de se to no beto so am ye tua no se wunnim na wo say August 1 2026 wo de be ye adwuma ene ye de friend the job losses no hwani mu broni wawu ntade na gudada ena ka broni wawu nso ebegu eti abano nya hweye. I think things will be okay. We are talking of 10 years issue. When you go outside there, their standard of living, everything is high. But still, 19, all that cars are being, even they are developed, they plan their country well. We are a third country that we are struggling to survive. So we can't compare ourselves to those people. Though we need our safety roadway, collapsing our local industry. This thing, I don't understand. I will never agree. Because to affect it. Now I have age 2007. So what I'm going to do? So government is supposed to help us so that we also be future they will help us because right now if we season this cars 20 million 27 people are to affect us. We have family at home that we are taking care of them. We all depend on this thing that we are doing. So if you want to plan it, what are you going to do? We are anti-sa pre-export verification of conformity no. As it nyane say use cars na what they ban aban de susudua bi eba ba besi ho sa susudua na enu ho a ye maka ne ma enu omo so omo cars ne kro wo ho na omo ton dada na sa susudua no aban e de abeto na nu eti eba sa cars na omo ye ne dai omo be sa cars ne dai ni aban no ma grace period na omo ton omo cars ne nyina nwie omo ton wie a na omo hu ni omo be na aban se October 1 ene odi ye adwuma no October 1 na se car ne ye nto ya na omo ye ne dai. People are really very, very panicking about the situation and so on. So that's why we are appealing to the government to see to it and then maybe if we can then pull back a little for us to manage ourselves. I think that one will be, very well. If we want to use an agency of state to somehow frustrate a market, I think it begs more questions than answers. A lot of people are going to lose jobs if we are not careful with this implementation. And as VADAC, we are calling the Standards Board to hold on. We are asking them to put a halt on this. There are a lot of safety questions that need to be answered today. We eti sansem no eno no nti aban susudua no ode aba no a se wo kra ka efra mo no ne aba na eye second hand car broni wawu car empempenso bi esese durenu ho aye manfa ma no ena car dealers ne so on besra ban se sa import policy foforo no ode aba na mmoa eti wonyi mfiri ho na de omo wo system no mukura ye ntoy na ode we nso ababeka ho Abusia ya tuwa kasiya bono eso na ya shafia se ya de senkwanhia ane ejaje shia shase na amane musu yi papa ne nyina mu no dunja adwumako gusu da ebomoden ya wonmo fam de ediaboa eno da yenka bi nhyem na kumase ane nkran kwantempo so ya tese arewosem kase asan ba samiensa akwakonya nkwanhia mewi akire no emu nipa mienu wonmo firimu ya eja enso toto asan no bi mu na eno da due ye da sore ya arewosem bi so asasi ewotema industrial area bia ya wonmo ye take away sinu ye say wonmo ye warehouse a wonmo ye take away ni ade edi hu dwuma honom na eja ye to wonmo no wonmo to nsare fredum jadwumako no ma wonmo de fire tenders besa 9 na ede ekwo honom ko hwe se wonbe ye bidiaboa na enema nyina tumi akwa na fe eja no wonmo tumi edum no na ebra wonmo koduru ye a wonmo hwe dum ja no na wonmo edum jadwumako nipa baako wa wo gina ho a wo hwe de edum ja no wo ni buye eba begu no so nyana nko a enkene ya ntia asem de na ni nyina mu no panyin no wapirapa ya wo na kwakoto ayaresabia wo je ayarehwe wo mchese tema general hospital won no kwakopie ya won mo hwe sane be ya ne ho betumi akentene no no wasanso ababa na adwuma kire se adwuma na emu oden enye se de yehunu no kora ya de etiekira yehunu se adwuma na emere na so ja asia obi adwane no na wo mu de won mu hie ja no arase wo mo kwakodum na bi ni se wo mo kwakodum ye nei wa kwakobuo abo wo mu nipa ba ko ya babia woda no eni akwakọ enyan na so nti wo mkoto asere o ma de hyese wo mu de egya de o mgusu oda ya wo mu dumu ne mum ye nya hweye sanse egya no wona nsenta mahase a etotom ye mia hodo no ayade asa no odin na ni so nyanya ya hwe yade besie no enye ade ano de kra na ye to kasebo no so ye duru German North District na bankra chepanyina wo ho eye Owura George Andani na sam ne se adehie ni adwadifo bebre na moba sampa ebedidwa na duru dwada de ne sampa dwom enya asam ketu
adwada womo tobanche body to body meko to meko ntos akakaduro to akakaduro garlic to achese eduru sampa adwada de ho dankasa grofo kra nam kwan so ba womu di dwase ya na womu de aba ne titi womu free ho ba no eye German North District ho no na womafa sampa ho no womu ba enkran no womu di dwa nti adwada de eye market day na no womu ha womu say ayi market day no enyama so no womu say de yansam say an 24-hour economy market construction ekoso eti ehun dwumadie no nti de ekoso ye location kakra relocation na yatoto niema na fe sampadwa no edwada na maso no ye ni nyina awi na asa abaso no say honorable eti edwada na yenye dey 24-hour economy market ndabe na mobesi awie na duru dwada ye timi abeto tontos ne bayire na sese kura baye fofora bayi aso bayira bayi asese wunya aso bayire na utwimeko na wode ayi kakraka na de sadi gusua eno ne da awie yi na nka woto aso bayire na de abaye no nso 24-hour economy market no ayebesi enti sa market day na sampa koso no yenya na no so abotre na munya na sampa new market relocation de mo ko baabi ne ya foforo no wo ho ye wi a ohaw bi ewo mu bia na esi ano kwan eti won nsantwofo hia na wo kirekire mu se sa inaugural market Monday market no new site ho ebekọ ho na old market ni yadwure gu fom ni yesi 24-hour economy market no na ne nyina no eyo sompa ya te se sompa kasebo ene ye no Nema yede agu akwama ene my first day at Abrewanko bi ane yede market no ko no nidina ye move agwadifo no ko ho no ense ye guso kakra ye toto nema ti se market toilet light ateche na sa agwadifo yi o ye be nya henchi sibi wom de meka ne se obi bia nya wase se na ye teki efri ne ko ye na be kosoa se ne be ya market no be fa ne ntuma pa afira enti obi bia wo ba bibia wo ne ahoto no nyanto wase na engineers no eguso a efize light kora bi no se na ya twere to VRA ama estimate bia every the next week ko no niema obehu no dwanom no different enti enkosoa ababa manta no na dwano abesi nenadam abankra chepanyini awono wo German North District honorable George Adani ne kasai no chim se adwadefo no nyambotre ye de wo mu free old eco new se de AKOSUA free old aba new no enti wo mu de wo mu ekọ eho no wo mu nyambotre na wo mu de niema no nyina aba kakra saa wo kasa wie no wura Idrisu Mohammed oye assistant engineer ewa assembly ho se wo mu bede adwadefo na se adwadefo na yade o ye ka kire wo mu se ye de wo mu ko baabi foforo nti ye wo mu niema na ekọ no wo ma pene so se be ya market old no anase market dada no ye betimi asiesie na yakoyenim mehwe adwuma yi a yɛhyɛ ase na enye easy sa asunyame yɛ yadoma yɛtumi amuvi wɔn afiri baabi a no mu no de wɔn aba ha se ɛna wɔn a mutotɔn nneɛma no market women and men so wɔn ayɛ adeɛ paa mede aseda kɛseɛ de ma wɔn mu kwan a wɔn fa so ayiyi wɔn nneɛma de ɛba ha ɛnna miduru ha mihu sɛ nneɛma ɛkɔ so na mihu ni sɛ nkebe sɛ asunyame adawo ma yɛba ha nneɛma adeda na kwa mu na sɛ uti a ubisa obi a wɔn so wɔn wɔ challenge ɛyɛ no challenge the yentumi emfa one day and solve problem ni nyina emma mu na assembly ene o my penyin na nanom e de niema atutu na kwam se na be ya won challenge ni nyina no we will overcome it ebinum catholic ene diso adwaye bia ni nyina no ye de ato yapon so a ye de bibia beto na kwam ene ayeti ye Orua Idrisu Mohammed or assistant engineer e ma assembly no say adwuma de o mo hya ase de na e den de because mo amunim adwadefo yi wo tefako yeso tefako a wo te wade so edi yeka se yenso de nko baabi fufura no obi abuafu na so dodo na ate ase e ma sampa old market no ye yi omo de o makọ new ha efi se old one no ye ba be 24-hour economy market ni bi wo ho adwadefo ni bi nso e da assembly no ase se wo mo niema bi ehia wo mo no ma ye ho adwuma efi se market no kura ejuri gu fom old market no ejuri gu fom e na assembly no se ene ye se ejuri gu fom dia yemfa konya no so na yemfa 24-hour market economy ni bi emra ho
DC ne mpanyinfo ase sɛ ɔmo abɛma yɛ dwa wɔ ha sɛ yɛntena mu dafɛ so project no abande ɔba no so yɛne so yɛgye da no ase na yɛsrɛ ne sɛ yɛmpɛ sɛ ɔde ne nsahyɛ no ɔbɛgyae ɔnyɛ ne ntɛntɛntɛntɛm ma yɛ firi sɛ aba ne sesa ɛbɛka hɔ yɛmpɛ ne sɛ ɛbɛka hɔ nso so yɛsrɛ no na da wɔ ma ɔde ne nsahyɛ ma ɔnyɛ ne ntɛntɛntɛntɛm fa ma yɛ sɛ adwadifo yɛ so bɛnyɛ baabi atena firi sɛ ha yɛ yɛaba no nsuo tɔ yɛ wɔ ha papapapapa atɛkyɛ paa wɔ ha kɛse ame ha kura me de rɔba na ase ha nti yɛsrɛ no yɛmpɛ sɛ ɔbɛdi yɛhwɛmmɔ yɛgye ne di nti yɛsrɛ no ɔnyɛ ne ntɛntɛntɛntɛntɛm sɛ bɛdi 2 years ne wayɛ awie ama yɛ nti yɛha adwadifo no maame no ntoma no wɔtɔn no ai eti ne nyinaa bi wom eti ɔmo so mo de atodwa makwaku mensa abrampa watintim de aba besom sompa kasiebo ewu tie free SOMPA 106.5 FM Accra na yɛntɔn adeɛ kakra bi na yɛn home so yɛ ba yɛ de aka nyinaa bɛto so endpoint homeopathy clinic Dr. Duboaten anopa yi ɛne awie yi wakyerɛkyerɛ yɛn de bɛkɔ anumere wɔsɛ mi musa sɛ wo mpom di ho dwumadie ɛte sɛ yi waa wo hwɛ a deɛ wo nipadua yɛ wo yi nti wo ho yɛ deɛ anopa yi musa sɛ na wo ankasa wo ho yɛ are you well Mr. Obra na betwa scan bɛyɛ lab ɛwe ɛyɛ lab technologist wɔn na ɛyɛ adwuma na endpoint homeopathy clinic ɛnhwɛ wate homeopathy no ɛyɛ alternative medicine but ɛdanso wɔn da mu fo akɔna Elizabeth ya wonya over 90 something years yi homeopathy ya na ɔde yɛ adwuma ne nuro no wonya bi wɔ abɔnten gye sɛ woba endpoint homeopathy clinic sɛ wo dɔfo bi a wonya stroke ne fa baabi na adwodwo afa ne bra infertility awo mu haw fa ne bra prostrate in men ɛno so bɛɛma wotumi sɛ prostrate no ɛho atechema premature ejaculation wakwantuo nyɛ fɛ wodi akwantimfi ne wasi low sperm count wakwantuo nso aba bɛɛma na bra na ebefi low sperm count akɔ high sperm count kidney mu ɔhaw liver mu ɔhaw physiotherapy ɛne massage ne nyinaa ɛyɛ endpoint homeopathy clinic na anim adwuma sei clinic na wɔn ho twa sei clinic na anesefo ne a doctorfo yɛ adwuma ma otimi sɛ ampa matena se metu kyɛ ɛde amamo ɛyɛ baako pɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kronoma bo hia ɛwɔ kumase ɛna mo nso so a mo won kran ha no mo nkɔ spinters kwan no so baabi yɛfrɛ ne share signboard no ɛwɔ hɔ ɛna tema community 22 nso baako hɔ ne mom gye number na frɛ fi so mo wɔ branches bebree na baabi yɛbɛn wɔ no wode wo ho ahyem ɛyɛ 0244 86 7068 0244 86 7068 and 027 423 4321 027 423 4321 endpoint homeopathy clinic here where alpha and omega oni tipen aboa bi abedoro srade a wosua preko wo musua endpoint kora wo ne nyepe bra ɛhɔ bɛyɛ endpoint ɛde ama waye wo yare na ɛda wo so no obatampa wutie me so wo foforo na wo pɛ diaper bi dia ba oba perfect baby diapers made in Ghana and ye de ma wo perfect baby diapers is for gentle care, perfect comfort, designed to keep your baby dry all night long. Etu obana edu anadwo anka wa bre wo pesa wo da na osu ma no check ne diapers no diapers ya wo de bo akoda na sabi ni tru mu nyina ye call na se nyina ye call mesro sesa no fa perfect baby diapers fa bo oba no wate diaper no a wo de bo oba na rashes ababa ne to ho nyina no fa perfect baby diapers bo no wate diaper na wo de bo oba no a unhu an se akoda no se ne ba o se na kosi o se nso ne bemo na ye basa no fa perfect baby diapers bo no perfect baby diaper bema oba ne to ho ne na se nyina ye motomotomoto kama bibia se fenkyerem ase wo de nsa afa kosua ho no wo pese oba to ho ye te se de wo de nsa afa kosua ho a fa perfect baby diapers bo akoda no na ebekoyie wei eye oba ne delicate skin unse kwara na ye wo mo from skin ye very delicate pa wan hwe ya unsha ne bibia ba be hagene protect your baby's delicate skin with soft leak proof diapers bi wa de bo akoda no unhu an se wo gya na kakra bia na agye ne ho ogun so kakra bia na agya no na diapers ye de bo akoda ye se de be ya e be bo no ho ban na emom ye mpesa cent be free mu aba for perfect baby diapers bo no FDA approved frɛ 053 10 99889 053 109 9889 TBM 053 109 9889 na udem na bibia akoyie e de ama so obanum nsu a obi anim se eye kasa natural mineral water CASA mineral water no CASA yenko CASA
CASA Elraimo Kama. Wo party ni wa yie no. Wonim say one num so papa wutimi nya typhoid. Nipa bebrenya yare afiri nsuom. Eti nsu a ye kamfo de ama wo eye kasa natural mineral water. Fa serve wo ho, fa ye yie. Fa bi so office bottled water sachet dispensers. Ne nyina bi wo ho. Enti eye kasa natural mineral water. Kasaloma Ventures ene diaba. Na omo wo typhoid Bok Hospital achiwo. Kasa natural mineral water free 020 646 9430 020 646 9430 na wiei ubedi dia frɛ minim dia wo kondo awiei mame musa we wo pa akokon kwan a ye de carrota ye de cucumber wo no ani fufu ana anasa wo pa bunabunu ni fufu wo pa katenkwan ni mutu a ye de adua asina pampam wo pa tuo zafi wo pa wache wo pa jollof wo pa fried rice anasa wo pa kunkunte anasa preprensa local dishes any continental dishes no ebi wo hajia special local foods branian servo ye wo hacho atomic kwan so ye ben transition funeral home ho no a ye be deliver the amount se uye dwumadie bi se wedding ayie na wo po obi obaye aduane ma wo servo a wo ho a na wani bebanyam wani mu nwase eye hajia special local foods wo mo ye dwuma fra no pa no wotwe ekosi enme no wotwe apamu ne wo mo dem fresesi a 024 63 5992 na order aduane no baby a wo bi ye de bebre wo order ye de beba eye 024 63 59921 024 63 59921 Hajia special local foods aduane papa fie eno no ye homeso ye ba ye de dia kanyina ebeto aso kwa Jesu no Mr. Bremwa ayemi o na adana kodani susa yam se kom na dinu ene se wasu na Mr. Fone mame akodani da du so musa no hwe ne court ni mu krafo wo de mami nyini diaper no diaper no kra de masisa me wuni amenyempu aya diaper na hwe diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper make na asemi e chinsu ankasa emu ya moto na ade bo akoda na ensanse bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana haye na ebua Ghana nkwada nso ankasa ono kwa na wo me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akoda na Fred 0531 099 889 and 0303 957 965 FDE aji edwadi nkratoyi atum. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Kwambo. Onyakupondi for Wastrano Ewiye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupo Yahoo what EP. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home in a TV program keke. A bra or so near Sasisia. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Trawo Hoda, a Yagada Kusi, if Yadanopa, Anopano Nunkusi, Anopanunsia. Foundana Sheradensa, na erade beye. TV Emma Aketiapa. Ama Aketiapa Pino, what 2 women 12 back film, back also baby or down what he. Will we happen what is in Kurobi Jumuno? Senas our time, no, not general, and you may be yaba what ya. Pe, Nipamian,
Wapanyi baako anya mfinhyane de oso baako so anya mfinhyane de onum nkono ana abasiriwa wo mu no ni mu arasa anya bia no wapanyi no koyie anasa baabi ate wo baabi na Moscow wo regional governor Ora Mikhail atro se ene wo hwemu a nipa wo mapira no anya semketo sanse tuo no sane osibi to no no woto ne basa entitemamufo no kra ne nipa miensa apira ana asrafo no so nipa baako apira na wo betumi aka ne se efiti ne ya de kro no nipa wo mapira wo mbasa so aba ka de apie ya you can say confirm to once ne ho no ahwe babro sa na wo mo mawuo no eno so betumi adoso ye pa na mum se ye ka sai de enya de wo mo do osra ni no ni dibre ana fa bia ya wo ye adwuma a Moscow ho no apie dwa na wo mo kire se nhwemo gu so da ekoso ko se wo mbe ye ne mu nhwemo awie na wo mo hunu se na dwemu be bia ye correct wo da sore ye na wo no ankasa obo ape kunkum nkrofo no de enya de wo mo de ne ho details e ba beto dwanti ye so gu so da ye bom pempe na ya hwede Russia man no e betumi aye e dia fasemi ho Kwantenti bia kopie kotie kasebo no sina ensamo a yede esommo awie de makotene bi ne say Chamber of Petroleum Consumers say Omampanye His Excellency John Dramani Mahama 2 Ghana cedis no a we free diesel so no ye ni so na emom no enimu animu ya na yede kata bibi so yenya ebretenten ehihye de begu akwam e de amafa ngo a ye ton no e wo Ghana ha sanso na so ya wono hwe o manyina ma wode won samso so ba amane yesa enya no korasa aban ko yi sika wo baabi na wode aba bebo o mayi fango eho bra na semi na Ghana Private Road Transport Union GPRTU4 enso achem se 2 Ghana cedis na ban cedis e wates wo no won kan hunu se wo ko filling stations awodo a ene nam 17 Ghana cedis ena petrol ne 15 Ghana cedis 82 Ghana cedis ne ntimi nkase no nte no hyentiade ye ntum TNT no ebo no wan hwa ebetimi akoso na National Petroleum Authority so de abasa wo ntumi hya wo mo a wo mote nkwanchen tonton wo mo fa ngo ne se chenchene atwan wo mo de o monte so na Executive Director Dema Africa Education Watch Yowura Kofi Asare what say BEC no yensan check ni biem ne mfa so ewo mu fi se ne akoda bi kura nya grade 20 kro timinya presec na grade 1 ne grade A4 ne ade ni nyina eti yensan nwene hu biem fi se free senior high school na abanti no ebra sesa anomo na ko for dia technical university so ebeda adwase wa kira desuafo dua wo mo de read bi afra so bolone ice cream aton adiama desuafo car dealers second hand cars bi used cars no ayefra wo mo broni wawu car dealers no wo mo se aban se wo de bibi efa na pre export verification of conformity ba etika na wo de ba ye wo susudie bi na sa susudie na aban se wo de ba no ebegu wo madwuma ena cars no so bebre wo ha standard na aban pa na enro ho eti aban hwe yie na sa 1st October 2026 ehye na wo de ba no wo mo ne na nya adwene sanso ne yakota my industrial area kofa ejaya atoteka warehouse bi mu amadu judgment ko no baako wo ebuabo no amononimu nso ye ko Russia mine mu nso so wasra ne bi a wada sore free ne kata so akodo tutuo amani pa mako enan wo ma free mu afoforo bi eprepra no emu nsem ote wei ne nsem awodo ya na nwumako bi eka ho ene eboabo no a awiabre betena se ekenkan de mamwo ya ne ya mu ne de ahia awiabre yi eyeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten mene AKOSUA ABOAGYE ubetimi afrem AKOSUA nsha na se de nyame yeshra no na yemfa sedama endpoint homeopathy clinic Dr. Duboaten wasebra ana afre 0244867068 na endpoint ensa oyare perfect baby diapers wo fre 0531099889 so ana edem kama kasa natural mineral water abudun su Kasaloma Ventures 0206469430 so ana edem Hajia special local food de aduane papa no anya kwatenten for delivery guy no 0246359921 no ano no na kasiebo efi SOMPA 106.5 FM akra no efa your headquarters e wo Kumase e SOMPA 93.1 FM Adamfopa radio e wo Paris France Doma FM Doma Hinkro e 100.7 Enkranza SOMPA Mensonom e 90.7 Tachiman SOMPA e 106.1 FM so nyane SOMPA 98.9 SOMPA Takwa Obapa Nedom e 101.1 FM Kingdom e Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio Kanesh Market Omafa Babia Decoder Subebre Radio no e SOMPA FM your Facebook page no SOMPA 106.5 FM Akra like page no share YouTube e SOMPA FM live your website e www.sompaonline.com na yes sorry sui na abuna rusi e de SOMPA
delight ɛtoa so ɛwɔ sompa akra yɛtena yɛkɛseɛ no ɛwɔ dɔme watermelon street yɛbɛn dɔme market anasa rising sun school no yɛda mo nyinaa se ɛma momo